for me mamo akwaba ediba attention to this. Attention, we inspire you more. Get the trending stories ekoso ewo Ghana ene afade nyina ebro. Jibre na yentie nkomo a ene yede ebro. Yede yeni echiremu ewo Manchester ewo UK amemu. Abrawo sama esi wo ho efa abrante bia wodi infisia eduonu mienu oni nebusuafo. Nini na se abrante awo ne maame sekan. Na akasa mu no na we nyina esiye. Na ne papa ekoke bia osade na ne papa ebeke. Ono nso awo ne papa sekan. Ama ne nua ketwa no nso wasan awo ne sekan. Abusuafo asam we die mi humpo ne men kabio. Efi se mi nim ne ebesi a ana ne beba abrante isu a ode sekan ebe wo ne busuafo sa. Se ofa ndrubone anha se bibi ana esi no so a menya sure se bibi sampo anka ne busuafo ode beyom wei ama UK Ghana fo amwo UK Manchester memu adi adreho ama mo agba abonten abekasa jebra na yenti omombra penyimfo se ade echi ne anti asem foforo ayechi Ghana de shia mo Greater Manchester eni wi ase afa na ene Manchester bridge kese asema atu ye ne da sorry anobai anti asem fa yeni ankasa ye papa ye nua ye brother Elder Joshua oni di ye Baptist asori ani mkan o Manchester no ye sorry ye ne babema ne babini oni abusuan enyantawantawa kakra ewufie ama akwawie se akodai atwe sebe sekai ene awo eye busuan ama maame na e kasa de sisi ade o kanti asefo asase ho ama watoa na no wansie ni papa nso ewa yaresabia ye bompa ye se nyame de ne beba nkwam se be bi ono nso da no enye le chiri papa nso so ono nso wode sekai ne bi wo no eno nso so akofa asem kese aba se omumie no nyina no omoda eye ayaresabia ye bompa ye se nyankopon beboa ama omabeka ye ho nemom maame ne de sebe yanti asempa maame no se police ene eye adokatafo akonfirm se maame no atoa nananum wansie do abusua awerɛho yie papa so hwɛ enne ye betwa hia nyina no a anopa yi bia cancel na djuma wonko ebi wo inside ho ebi tutika mu esu ni adwajo ene ye twa wa ha sei aka papa no ne ba akwada be mfie nsia ene eye ye be mfie du mienu ene dumiensa ena aka wo mo a omo nso so ye hwɛ akire ye do mo abape baabi ede ahye police for edi asem no ho akotene de be sibia no ye be mama so ate nemom ye mama so ate se de asi no se wote a eye Elder Joshua one ne yirimom ena asase mu ade ato no ba ne de sisi ame na okesei onte atiasefo asase so na busuafo chairman wa ha busuafo basalad na paane ene Elder Samson MPP chairman obia penyimfo no de betuma se kroma penyimfo de omu nyina ba wa ha obia cancel the shift ye wo ye nuamma no a omu so ne maame ne kwa sorry omu nyina ba baba beboa lawyer abacha obia wa ha enti de ka ne se na nanso so de nanim onyamo beta akire yesra mo obia nka na komanto ne yam na ye mompaye na se de ye hunu kroma ano de gise nyankopon na be de ebebam enti mrepam no de beba bia no ye be sa mama ye de mate nemom ne asi o Manchester enu nyame hira mu nyina enne de Manchester sorry I anti asempa o ye sorry Manchester I anti asempa small boy be ene sorry I saw the second o maame ekono e the second awo papa ne nua ba ama mo di omo da hospital just mu ode pa Ghana ni akola o yes what alongside asem na reho pa yes e frɛ papa no Elder friend Joshua and yes o maame ne so dey we refi maame ne dini ya reho sem papa ya reho sem yes sorry see me yenti na ye bro ye bre me say ye ni entity ye many you say nkola no kusua de fine him like me twi ho amenti ase
Meju ho menti ase. Ye betru mi ka kwa ba nkoda yi nti nkoda kro ya so du baby a obo mo chem so enye yi. Timi afase kan yo. Dia wo maame enura ekunu so Ghana ni akoda wo. Ghana ni o papa ye Ghana ni o papa ye o maame ye Ghana ni. De se kan ya wo ne papa no e de se kan ya wo ni nua ba no. Se so maame ne de amunumu wa yes wo koi. Papa ne de oni ne baba ne de so ye de oda intense ka chese enya asem keto akora. Ye say free brother Joshua elder chese. Otwina asem ne ho a bro me so senti ye den. Asem bi say kra me te kra me timi discuss che kwa bena ho. Asem bi say me ti a chese. Me timi kra me timi chese bro me so. E bro me so chese nwanwa. Enwanwo ono ne ba. Ono ne yemba wo. Etimi afa sekan. Etimi afa sekan akon maame. E Manchester ha o. E Manchester ha. Chese mesu a. Chese enwanwa. Enwanwa papa long side o. Manchester na asem yesi. Yesi free brother Joshua elder. Yeso to long side. Chese Samna are papa. O the second ya wo o maame no ekunu. Abusuafo ene wote ye no wa asum anu no. Ese maame no na odo nipa. Ope nipa asem. Eba na efutu a obetufo. Eba na kasapanso a ono ebe kasa. Ena me no kase a police fo ena Manchester mantem ho. Ese amohwe amabibia akoso pepepe na ye besre se ye ne empaibo ebetai papai ene ni banichi ebe ya amonso amonkotua amoyere anasa akwala na enkotua na maame e wonse abusuafo aha ya attention TV Fatima Makram